mudu akwaka asem bi na wo mu busa ne sadan sade no ntimi nye sabre ya na sanso ana sabi yenuanom a wonum enso ani timacho aba ho anase sabi kafracho omani afra no semeno ekasai womde abasobode ekase akode ama Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ede ho abasobode emponiye na he popra bi o sahwi wioso wono nso abarensam hia mama mpani abedi achi na asamde atwiniti a kiresa enei aban James on nje bi ba se eja woto no ma birthday so pe no akwayansa bia bi no akwahwe umpom kwa yenye utaku yenye osempo yenye okapreba na Ghanafoɔ sa aban chiche we omusom sen omodo amano sem atudwa ebusuansam na foforo ka ho de baba som ene enumrei ma yafa seda ema jumaku ahodura eboa so yasema chi foundation for the asem nam Calvary Methodist Church nso anya mfinhia ma komako aduonu omo be hafan mu nsem no me de baba som na so wahunu sane siti abusuafo sanso ana Jubilee Hospital so eye ayaresa bia ye nyina yaje atumo se ene uni pedua fitu 3 bepem na se bibia dodo pe eho na wase odu ani ekyerem no mo hwe enso eboa ma onya pomden mapa ema nyoma ekonkan ede ema wo onyunu bra kan kase boy mo no nyuma kwa adaroma na wonum eso yasene na yede ensem no enso ababe somwo na sanso ana kasavdi awuduo bi adaromati asom pempem a wapue mantaburu mantam ni asante mantamu wamso enya eye kasebo bi atie ne sade se na fata ne sayo ntino nwumre yi yede wam samba ebema womo Kanyame Information Center ewo Achima Chikrom Achim Kodokumi eye David Ba Information Center Osono Information Center ewo Achim Esem yede da so ne awurade ewo Achim Krobase de yesu tumi ye ewo Achim Dwaha Achim Abnase eye Aguna Chifo Information Center Peace Asumdwe ewo Achim Batabi Achim Anyinase eye Enosewa Information Center eye Adom ewo Akeka Nokrobo Achim Odumase eye Tokuya Information Center Chidom ewo Achim Adubiase Chirimenken eye Sumnyame Anapia Ebutu Nyankomase Apoli Zevo eye Daikendon Kam Wachanti ewo Yausewru God Day Nyametiase ewo Achim Ayeboafo Kosam ewo Achim Achiase God First ewo Achim Betnase Achim Apreku Awurade ena aye Dimpa ewo Achim Asene Jinanko Jamai no Bonomantamu Ejigum ewo Adwempa Information Center Nyaminsa wom ewo Achim Nyankomase Achim Botwe Adom Arakwa Ejigum ewo ho anyasem ketwa ena Achim Okumani Aboabo aka Abonhwe a won so kaseboi etre ede afa wonum enyina yede wonum nyina so ase wo onyunu bre aka nka seboi mu no anuanum yenu ayaka etiri apam a yede nsem no eba besom wo me adwen pahene kofi mensa adwen papa na papa endi wonim kan me ne merima apedie the beauty queen mother afia ampofoa afe wadaruma ni die nu oguo kwa so pa kunya bi na gigidam na patakra fa yi eye wasum unya eye dua bi so di yi usim ka ho ensem ni nkyeremu ni fiti ase ye de somo sade se pepepe Ahenkan FM ye sensem no ase ede free ye ne ankasa ye diem sade sabi mpanfo akase ye bodam ye bo free fie no na wo eye bremu fifiri mansiri mu ana kasavdie ebutuo abusuafo sade hye no mo ebekan no ma hye ne nso a wo march bosome ni de tosu du enkono afimpinu ne aduonu enan ana nkrata bi atwiniti edifree local government decentralization and rural development akachi epie montene eso no kwasem Ahenkan kasebo yesu ye de ani edi akire bi ye de adwuma no kotie beka enya asem ketu akonkonsa ye deche bibia yesu ye de no nanu an edidi ho eti abomoden abon kontena mayensa ekankrata ni bi yedi ani di nkrata na eche no na tiase Ghana mampai na nadodan kwa akufado akora gira ni tumi so ama asem no ekase bremu emfifini mansiri no awuraba eye mame eye Victoria edu ochem se di bra no wa Jeffrey ni nsem
eja ebema be bi wa me ni nyina de wa ye na ye won fa nso no obi ufro nso emetoa so na sankratai de wode ne nsa ehye ase ewo mampanyi na nadankwa akufadu dimo eye orura obi amoa a wono eye minister of state nkratai ni mo sa na wotwere de ba ye anaja wotem se wode copy akome mampanyfo ni mu nyina e waso mo nsa eka bie wo se gira nkratai nso ehye se epue mantamu suafo onimonyamfo eye se kwame champon wono enhwe na wonhwe mansiri ne so emfa ema aban no kosi bra mampanyini betimi anyo obi foforo na wodi brem fifiri mansi no asa ne nsa na yatranwa bosome ene akire nie ayade se yente ewa bia afa eyesa dibre ya abeto mpanyi ho etiafrase ema ganafo ene adehye no matitue wo brem fifiri mansiri mu agya ye ne tie agya wo nim se de ahye fa no ye frase tie mu boaba na chi na ye nya MC foforo wayi mame adu afiri no ma fa foforo bro ya kaya bi mu se o mampanyini de sebsebe mpadu so no de o ka asam ne pa na se na koma nton ye ma nya de so obetie wo ebi so kra mpo tem se akonya mpanfo bi fa so na di bre agifri mame Victoria du nsam no ama mampanyini so apa lai pa ebi kra so chese da bi na nadankwa agufadu se oyi oba na firi ho enti obese ode oba enso ebesem enkomo no ye bebre ewo krom ya ebi muso sade adna ya kra do obi anka ho asem biem opanyini ade opa bia wonye yabre aja nya ba beduru na sade mpanfo ka ne se aja oba no kwa dwan na se wo ma ya osiesie no ompiem na bibia ya fan Enkrata fufro atwiniti eno so every eye Ministry of Local Government, Decentralization and Rural Development. One makache abeto Ahenkan ye nkase bo apono so. Na wei watwere enkrata yi mebosome ne de to so miensa. Afimpinu ni aduonu nan na chese ananu fie dai. Ana wode enkrata yi ebaaye. Na enkrata ni mu nsam no tie. O kire mu ese Ghana mampanyini na nado dankwa akufu ado. Ejina Ghana amamra eno eye afe apema ankono aduakono mienu article 243 cross 1 no afe sansoso ana wojina Local Government Act 2016 eye at 936 no eso eno eye section 20 cross 1 an wojina na jira wojina so nyina no wojina se atumi no so abo eye onipa foforo edin ama no aba behwe eye bremu fifiri mansini no eso na ocheze nipa oboni din a mane ho anya ni de bebre esanse de akada nim na doso anase no na so esanse bremu fifiri mansini no assembly no gise wonom ensoso akiri so tonto agiri tum ansa na watime afini dwumadie asese de Ghana mamla no aka asese no afe edini nie wocheze mame Joyce Adwoa ajewa wono ana nanado dankwa akufa de kaka nania wo bremu mansini mu hanom no bremu fifiri mansini o kaka nania no nani koto nanim se dibra babeto nom se MC no wono ana ogidie se obetimi ahwe abeboa ma bremu fifiri mansini afa ne ntoma pa afra enti waboni din na oboni din wie ya no ana o kire mu se wo sre ese eye mantamu suafo eye onimonyamfo set kwame champon regional minister wonhwe na afe wone eye regional electoral commission no enka mantiri mu asom na twabato dwumade ntotoya so na omunya ntotoya bia safata se de beya nimanimu ya no oba panyina gya waboni din se na agya no so matoto nyoma emwa bremu fifiri mansini ma mansini so fa ntoma pa emfa no yebetimi enso agye no atumo mapanyi chemso ogidi yesa nhyehyeye ya waka ho asemi ebekoso ebretewam amaja asumdwe enso aba eye efie na owie ya no ene odase ewo eye enkrata yi mu opanyi odi ne nsa ehye enkrata yi ase ewo nanado danko akufu adudin mo eye orura eye Martin J Mensa Kosa wono esanso eye osuafo a yabonidin anaso opanyi abonidin senkaja wonkɔhwe eye asoya wamo ana ehye Local Government Decentralization and Rural Development dwumadi ntotoya so to ye minister designate yenya engine ntumu ye man approval no enti enkrata yi mu ne de enya saadi no odinam o kyerese wo ye aban anam sini ai representative
of the president nti anu ahye ne so de amame obi meka sa na minister designate na wotwetwe nkrata mnya sa no aka no owie no kire mu se onimunyafo regional minister and afei regional coordinating council no apoe mantamia wahwe animu se jankrata wakomo amubie na agya wode kai wo mo se enhyehye ya ode abanie wacha se wowie nso ode nkrata no bi akoma twetwerefo panyini edema Ghana man panyin na nadodan kwakufu ado ewo abankese mu Jubilee House owie ye twetwerefo panyini ede ema man panya be de kire nso wa man copy afe so no aban jas hima chief of staff maame frima opare so akoma ni bi na afe chairperson edema electoral commission wono so akoma ne copy na regional electoral commission so wakwa akoma no enkrata ibie tiabusuafo semino kase de na nado danko akufuado kire mu se bremu finfini mansini no oka kaneni no maame Joyce adwoa ajiwa ono na omra na ja amatoto niyoma yeda nase abusuama yanko yanim ewo anumre no nsia kan kase abonu mu na director of electoral services ewo electoral commission Dr. Serebuo Kweku wono so de nsam bi aba betu dwa kiremu se emprempre ya kasa Ghana hai wamo electoral commission for ade enyoma agu akwan mu anyame ya dom achena ebna dai mebusum de tosonson wa fimpinu ene aduonu namu wonom ayehye se won be hye edintro asia me kire wo mu amu ni voters ID ni bie no wamo nkwatro mu din na wo nsunsu nya voters ID se de be ya 2024 abatron wo nso betimi atubie na kokromoti power akodi ahimkrata so akoyi mampani ne mrahye bedwamfo electoral commission fo asade no nti ene wo mo ye ne saa no na Dr. Serebuo Kweku kire ne nsemu a wose wo mo de nafuo makoma aduonu ba ko 21 days na asi ho a wonum ehwe se wo mo omuni bi no manya mfiedu wotwede kro afa na bi obi anya 18 years obi nso anya dada no oni bi wanya ye kaso wankwaye etisafo ni nyina 21 days edoso bebre omonhwe no mpada ba ku wom fantuamu enko na wom kwankwaye sa voters ID ni bi natimi aboa amanioma akonkan na wokyeremu baba mu se nyamianim no krani asam no krade no krepefe district mako 268 ahanu adiosia wotwe district mantamu no mo yesa dwumadie na bekoso ewo electoral commission for offices ahodrom utie niye wo mo se ekoso wo electoral candidates commission for offices yembodwa nkwo enketenketim polling centers dabi wo electoral commission for office ewo baabi a wono a wonom abie wo mo poato no mutafa ehwe anim se obeba na voters ID registration no onso waye bie na atimi akonkanti 268 district mu ono wahye no so afa wase Ghana ha se ncholo bi mu nso se ubenya ka pa dia bakrom ya na ubete so ansa ubebre ti ncholo mu onso no wonom ahwe anya ncholo mako 70 ya no nso no wonom akekase no wo omuntimi makrom embe ya voters ID ni bi ewo office wono ene omuwura sa enkron kitikiti no mako adioso wo mo kwa electoral areas mako adioso a ewo achirichirichiri wo mo kwa akwakoye bi natimi aboa ema wo mo omuntimi makrom wo so no wo mo nso afasa akonya no so na afa no obi adi du wotwe a waye bi obi nso anya mfie be ya duonu de kro na se woni voters ID ni bia wafasa akonya no so aye bi preko electoral commission director of electoral service osho about ourselves so osanso di tudwa no ochemu sem ayesu apon mako aduonu num 25 public universities mu onso registration bi ebekoso enu ntuwe na enye kitwa mu o matrempa wonom ahyeda atrem se de be ya 21 days no mudi asi wono beso no na obia hwiebe obi anya mfiedu wotwe foforo bia no
wanya voters ID ni bi akura 2024 abato no obetumi ne ho ahyemu bie enu nti nyame ya adoma ochra ena ehya ase akopim 27th May Ghana for nhwe enhye nso. If you look at what we have gazetted and it's also on our website, we are doing the at all our 268 district offices. In addition to that, we have more than 700 difficult to access electorate that we are covering. In addition, we are covering 25 of the public universities. So we are not releasing only in our district. Thank you. If you look at Article 42 of the Constitution, it says that every Ghanaian 18 years and above has the right to vote and should be registered. So this registration is for every Ghanaian 18 years and above who has not registered to apply, get his name onto the register. Now, if you are going to register, the law expects, as per CI 126, that you are to go with your Ghana card or passport. And if you don't have any of these two, then you go with two guarantors to vouch for you. When you are going to, you need to know where you are residing. So preferably, we'll be happy if you go with your digital address, residential address, so that it will help us to know where specifically we put you. If you are living with your parents or people in a community in a particular place, you ask them of their police station so that you can help us to put you at where you are supposed to be, so that you will not be put at the wrong polling station. Any outie ye wano ena ya penipa wa Ghana abatwa nsenka so say abatwa no beko ye said saying ono na ya Director of Electoral Services ewo Electoral Commission Dr. Sribu Kweku na enamusoma Ghana Education Service GES fonso eden krata ababonten na nkrata na nedue ya nwonom ede eba ye date daso ye 6th May 2024 na ni nadane se wonom esese asukufo ni animfo be kire nto aso suku mu mpanifo atuatua no wonom enhwe no moma omumfra no kwan enkofie enkoye voters ID ni bie na ensam no enfitiase ni wo mo kire se management mpanifo a wonom enahwe toto nioma ewo Ghana Education Service Ghana yehumesua nsam wo mu edo mabam si omsi mpanifo edede dano wonom ahwe ede akwanya babeto se awomo ankasa makwan ama womu a wonom ewo entoaso suku mu enkwada na womu anya 18 years de kro no womu nkofie enti senior high school mu ne senior high technical school sumu obi a wanya mfie du wotwe ade kro bia ya woni voters ID ni bie no onkofie na wonkwaye voters ID ni bie na wonum ekire mu se wonum amam na fura mako nan so omum fura nkofie na emu ona nan no ba ko betimi ade akwa voters ID ni bi na etimi aboa emanioma akonka nti nyame ya adoma ochena ena Electoral Commission hyase nti womu nso GS fo kyese omumma enkwada no ochena kosi se eye nafua enan no ebeso enti ochena wo kofie a mbeba suku Friday May bosom de toso edu enti ochena de kwa kosi Friday de wonom nkwankwaye eye voters ID ni bi na eno so atimi aboa wo mu na gya wo so atimi ahwe na Ghana amamra no ye kire se wunya mfie du watwe atimi to aba na atimi aboa mo so anya sa chefa ni bi pepepe na nkwaba so ye tietia wo mu fa ahudie so eno nti na GS fo aye se wo mu omanya 18 years de kro nyina da no ye ma wo mu kwan suku mpanifo ma wo mu kwan na wo mu enkofie enkonkwaye eye voters ID ni bi registration na koso no wo so enkonkoye bie na kratai HM say Electoral Commission for wo medical cam say district offices ahudro mu ene wonom ebeye nto mu ti so aka kire emofra no so say wo mo nhya no so say eye office ahudro eye EC for offices ahudro mu no mo ye no eye mo de pa so say eye Electoral Commission for so amana ada ho pefe say enkwafo bo no mu wa akiri ya wo muntimi makrom nti ombeto om ho na omakwakoye registration bia ma omti no emofra no so entie na sopam na kratai ni kurakura mu akire mu se enam so ama ye kase wono mabo original director samania so om so nhwe ene empanifu atuatua eye entoaso suku anu a ekrom ha nyina da entoaso suku bia ni animfo no wo mu ni wo mu ndika subom se ne be ya sa enhyehywe ombehwe no wo mu edi so fenchem no mapene so ema enkwada na kofi ochina
kosi efiada na timi aboa emomo nso no voters ID registration na ekoso no wonom enyamu chefa bi omadase ewo kratai mu oni anensa ehyaase eye owura Prince C Ajimandua Mr Prince C Ajimandua ono ene assistant director schools and instructions division ugina mu de ma director general nunti wonom de copies ni bi nso akwa mema mpanifo bi a wonom ewo enkrapumpuni mantamu GS asoaye omudi bi akọ mema wo mu a kire pefe se GS fo na agi atomu ti se wo honom na se wo baba fia na anya kubolo nya se watera na we na emom oba na waba ye voters ID bi ewa abra GS fo any school mpanifo ama wo mu ho kwan anya abusuafo ye toa so na yakoyanim na adishimama se eja obeka ya aban guso ye hyehyeye ehwa ni mu se enei ye behye na yatimi anya eye wiemhye gina bia baako a ene wonmo matu kwan ewo enkrofo aman so se wonmo edan wonmo achi no ma sabe piem o mam ya no ma titi wonmo mufri eye asante mantamu no omo ensan koka eye nkabupuni mantamu kotoka wiemhye gina bia biem ene obetwam hwen asante mantamu ya da kosise kinkin na ja onipa kurasi akonifie babi kura so a wokono nani akere sanso na wonum so omo epese omo etu kwan ko bi eman so na wonum asante mantam no mo ha omo ho emfro hyan enko eya enkrapuni mantam biem asante mantam wonum na ja wafro na papa wo na wokro no se de be betumi aboa enti eya international airport no aban etimi abomode de hye egu apron so asem na okasa de ukopiem asante mantam biem hyegina bia na yetimi aye atrem ama sisi ade bibia da na kwamu saa akwantuo akwanya badie no ebetumi enso akoso ewiem hyegina bia honom a enya asem ketwa na asem no kasa mpanfo tem se nhye egu apono so mo ehwe nim se nyakopɔ ya atoma mebusumi ewomi ne da toso poli edu afimpinu ne aduonu enan mpanfo behwe na wonum ede eye eja akwakotwa eye amde apaso bekɔ makotwa humam ama sisi ano asante mantam yemhye gina bia no etimi ababe international airport aboa manoma so etimi akɔ eye enkan na enu nam so ama nkomodi afriase a kyese ekoso ebi mu ekyerem se uhye sika boten a aban dia hye eye saa yemhye gina bia nsiesie adwumadie ni mu a enya asem ketwa enu enti aban be de watimanya sika yi eso etimi ede akwakotuatua saa bosen a wabobɔbɔye ni nyina na wo komodi dia soli se no ye hwe eye opanyine e wose ye timidi ho nsankaye yi ekodan no no ma ya no eyi a eno ye oswofo hwe eye akwantuo dwumadie ne ntotoye eso mekire eye minister for transport ayo nmanyamfo kwaku ofori asiama wodi atodwa kire mu se Ghana for da omona esanse eja ade ne de ye awie si abo aka si amoka ye awie na mmom de ewose ema no eto etirim ni se ekoye befa so eka na aban no abɔ no obetumi akwakotua na saban so betumi atua ewose ya nea ene etimi bɔ ye ho so na ye hye sepo mu ensuo ne ye hwe eboa ema aban no kotua sa aka no anu ntini susu ye na adwen mo no o kyerem se eye international tax rate no wonum ehwe ni mu se ye biewie mu san no dwumadie no etumu pe se sisi ade obi atimi efa eye Kukumase international airport no timi di tu kwan pe enya onipa kro kwa hu se wo se etuo bi abeba bia no su betimi atua na etimi abo ma no ma konka to chemu se wonu behwe akika ne o masiani ne o ma hu se eye wiem se gina bia na nkasa no sikom benya dia firi honom no o metimi se dia tuatua eye bosen a aba ne bobo ya otimi di siesie eye bia ye honom ma nei aba ba ye kra behwe Ghana ni bia nso eni etimi agye titiri honom mo asante mantamu no wotemu se sanhye no ebekoso na Ghana de se ya ne atio adena ba na ye nyina ye fa ye so mu a ya no dam akyese ani ade no ekobase ye de to eba wo ho pe na amafo asore na atrio bebrebe na atrio bebrebe o kyerem se we de aban amajusi kansa na wokwa akosiesie awie na o se boano no nkotua ho ka eya asem tiawa ofin hu nsuo de no ane nam ne sayo so ntino o se esanhye we ba hwe na agya obia mekasa mebone hwe bia e wo se nyina gituma komapam
ne ahwe eboa enu nti wo kyerɛ mu sɛ ɔmo hwɛ ne mu sɛ wɔn betimi enso ayɛ ntotoyɛ na international tax rate no wɔn de akɔmra hye badwafie sɛ de Ghana yɛ yire nim no sɛ yɛbɛgye tuo bi atom wɔ Ghana anum agye sɛ kɔmra hye badwafie ma mra hye badwafo edi wano babai agye tum ansa na afirase tu ɔkyɛ saa kwan no so ɛna ɔmo de bɛfa international stand airport. We need to charge in terms of tax system. We need to charge. So once we start using the facility, we should be able to charge economic rates as well. A bit mere use in terms of tax system. We need to charge. So once we start using the facility, we should be able to charge economic rates as well. A bit mere use near maintaining facility. Because many times this is a country that's how per se. Sika esi between the yard na baba than into kwa. You see, as a bias uncle Bobby Saint Bio, no from maintaining. Ahenkan Akan. A bank royals or the taxi bar, not than into kwa. International airport charge international tax rate. So we have to go back to parliament to change the tax system and say that commercial international airports, they're all over the world. We need to charge the economic rate, and that one is something I see in I accept because facilities here why be baby or country be no am far bicycle and be maintaining one part. The airport must pay for itself because you entry a buying property so much. Na Ghana Airport Company once you come up the business no is now a name. It means our assets are being leaned against it. Ahenkan FM. Opanyina ote ne nkan wono ayo soafo a wo hwe eye akwantu anase akwana badie dwumadie ne ntotoye esuo Minister for Transport onimonyafo kwaku ofori asiama odu etu dwa no na cheso abo anan kopiem ewo eye Kumase International Airport odinani kotwa wisi kwhwe dwumadie a akoso enso ewo ho enomu. National Vice President at the Ghana Federation of Persons with Disability Organizations, Aya Madam Selina Mahamudu. Na chese wonu mu asebio omu honam baabi atechema ya womadi dem akwa no ho baabi no. En wonu mu Vice President Ghana ha nyina kuo no. Vice President Madam Selina Mahamudu ekasei. Na ninsamo woka nyada ne se wedi omno ani nipa so ono de Mahamudu ana ono ani papa ni nua bema Dr. Alhaji Mahamudu Baumia wakwa kansampi wabi na sansampi wano no wo mu a sabio omadi dam wo baabi wo makwa ho baabi wonom ekire nsemu ebeka ensempapa kire no nti onwe na so no odie Madam Selina Chiremu a Dr. Alhaji Mahamudu Bamia nintu aboya wakoko ya kopie mu Western North Region na wane asofo mpanifuo malamfuo kohyiae en wo twom so me Bamia kura me bapɛ muto abama me 2024 a sabi o ma di dam no ememo makɔ suapon mu free Papa, ala toa ana no kra na American was no kra nkoten na American. Oye. Osi wa no kra nkwa. Wo mu asabi o madi dam no. University kui odi ombekọ. Se ye Uniba, se Cape, se he, se chese ba bia university wo bia. Odo ombekọ akwa ya wuntu ya tanku sempo anapondu. Na sankwamo twetwe na Madam Selina Mahamudu nso kire mu se wedi ono ane Mahamudu Baumia na nso nsam o kan enko wo muzigizagam ewura mu dede mu ye ensam papa ne kan ani susu papa sa moye free SHS mo sa ba ye tertiary free ama sabi wo mu amadi dam enke mu odewu na nso akiri nsam ena doso anuntu wo mu asabi o madi dam de sasam ya papa keke wo mu tinje wo mu nanje wo mani nje wo mu hwenempu ahwia wo so edi ani we di abon setafu sesenti asam no enhye danse wo mutrim na wo sisa wo mbafa papa serious na wo mahunu sasam a Dr. Alhaji Mahamudu Bamia kan ya no kure na nya kontompo ne nso wo ha nani no wo twa ntro da braba nsam de a
enya sabre ya won't onye ne sabre ya mami kiremu a amanofo okrom ha wo ma no ode be ma wo kwapa oba ni oh meme wow wedding be na fe don't do me say na young wedding me kan na alangaju atifie madam bossu ke na nankasa ofie wani so beto no odo 6 adano 9 udane na enye ye enti ose manofo de onim wo mu okrom ha papa no osurom je mfitem enti abeya anka Dr. Alhaji Mahamdu Bamianso wa be mu no ye vice president bo hye wei esu aketekete mampole omonye no omonhwa de wodo omfrase yamfa sabio wa mu omadi dam ne bi nko yes you apon mu kwa ya wo mu ntua hwe na wo mu no se papa nani abre wo se sabre ya ye kasai Dr. Alhaji Mahamdu Bamia bibia no esi ni kwan yo ani kwan so wotena ho de hye bo se amonto abama miansa sabre ya wo mo madi dam pese wo mu hu se MPP fu ani abre na ba mianso ani abre ntino we de ntempa hwosri amomfa bibi ntotototo so na wo mo madi dam wa kroma so hu sampa ni ampa ni nuane ampa sama papa ekikan eye nokre na so ma ahwa anya ne saa no aya o monto aba ne mame na me bam de baba dia ene wo mo asabesabi o madi dam me che Ghana Federation of Persons with Disability Organization for so ebe hu ni se we die he aya ba ku ni bia dada no a wo mbo hye basa na mo hye ni bia no papa hye so mo pese o mani bre na nkofo so ehwe so to aba ma wo mu dia ene o mu mfra siese ya asado akwada kete boge wa hye ase a kere nyamesem onyi a onfiri ho. If you look at your constitution, Katana, it said education should be free for all persons with disability. Now, education should be free at all levels for all persons with disability. Yeah. Now, up to now, no, they have not been able to make educational assistance free. He's the vice president. So, and here said you only did before and Sana, policy, no, basically, I implement it and I enforce it fully. He still have the opportunity to do that even before he gets out of office or remain again. Yeah, well, share about there, but no yaki, but and shall hear that because yeah, you say or yeah, papa. Say they are over office, no. Yes, the actions speak louder than words. Come to me and it's a see idea. May I can say, oh, I'm or my yamana juma. Come our vice president. So and yes, I can obey president and son on my enforcement. We are asking that politicians is long overdue. Say certain basic human rights for persons with disabilities. So they should take it very serious and implement it. And then we'll stop this political games with our future. Ahenkan Akan. Yasi owu ahwana. If you not see that, see sleeping. Chasanya sam ketwa. Obi sha obo. Yasi kwatre kwa so be mount ma. We tie din kwatre kwa. Obi tuma mount ma. Eti wa mo peso mo show bibi action. Mo hwe na ye hwa de. Mutimi ya bibi na epusu dia ne aba no. Ye beto amam ne ye beju mo nsam adi. Nipa wuti ni nkan. Waya national vice president de man sabio wo mo madi dam akrom ha wo mu kuo ba ko ato ni din Ghana Federation of Persons with Disability Organizations Madam Selina Mahamudu na adishima ma wo sasam kro ya ehwo ana sabio yenuanom wo mo ani sabi wo mo atemato ewo ho won na wamusu kiremu se ewiaso obi akonode ne odompo nso no obi nsu no na obi nso esre enti wamusu so agina bia ewo Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia Frankatu ni de mauso kokroko amanyokuo no onukra ye mampanyina abede kire mpempe yi ne bosa wa hye sabi wonmo monam akwa baabi atechima na waka kire omo sese nyakopo ya dom na ne sekatumi a wabahye aboa omo ama eye omusuku komu ono suapon FM ono wafa ho eka nyina no Ghana Blind Union wamu kirem so omo de omugitum omo bo omo nsam pa omo bo omo nsam ade ama Dr. Bawumia ka cha ne se wa ya ade pa ezanse wonmo omo breo
wamu brepa na sabio ase oyarefo no wanfe ne sia wonhu se oyale no wahu ne ha wa mana no aduro enti eneya Dr. Baumia so omubo se obo be hwe aboa momunguma suom apagya no omuda na no ase na eja wodi na no aka kura no eno no kire se ampa owo ensusuye pa bi ede ma wo mo amu ogidie mapase de aka nso mde pa bo beta eche na ne seketumi no ne nsenya ketumi no so mu ogidie wonimu aso obe ne sabe pepe essence we na montu a obia nu wonu ma wo so gu na no a obeka se wonpe wose Dr. Baumia sha omunkuran na enu amu ana eye opanyina wotua eye ekoi ano eye Dr. Peter Oben Asamwa eka enei hawa sebisebi kafracho yenuanu ma omani enseda enhu ade anase womani eka ne ano eni wonom no hawa mo efamu no oka bie anwa so mo bre ensoso omunya mwa wo ba bia ene omunua bi mu kura kasa foso atiti school bi na sem wonom an obi to menkra watifi du fam se wosre me suko no ma bia bi wo ntika memra meka wasem ma no nam ei fiti wadatu atifi fam de wode mehwe na o mebre dodo etiwe aband free eye tertiary education de abade ama wo ma ehu hia so beto nkra so pamwa bia de so suku asene eno eya de ba ko a wogidi yese ewo eye kwan papa e wose nyina ye som na ye nyina ye boa ema nyakopo ya do Dr. Baumia sekatumi na wode enhye egu apono so ede boa wo mo. We just say make special education free for persons with disability is a step in the right direction. Now, it also serves as a motivating factor, for persons with disability to aspire to higher education. Yeah, our expenditure insisted other people. We actually Ahenkan Akan more. In the Korean not just it is more challenging for a person with disability to say about record through the educational system. For example, so we maybe like a blind person. We have to make expenditure on getting our books into accessible form. That's number one. Number two, you have to make expenditure, even transportation for you and your guide. If you are saying and you are using to go out to look for research, it's okay. Me say, if I am here, I'm making research in the field, saying to somebody. In the sign of me can in higher maker because I am taking the Ahenkan Akan Adeshimama eni awuti ye wono ayo panyina wotua Ghana Blind Union na chese wono ma sabi kafrache omani kania no edum na omuhu ade womo enkabom kuo no Dr. Peter Oben Asamwa na we de ya de pa me wadamfo bi wanka puni mantamu na nsen no osu kire me wo se ne kasika ya kan da bi ni school fees ena wo se ni pa bonifo bi afa kwan bi so adede na age ade wo no wo hunu na wo ka kire me nana ama mechia wo na areho pa mesusu na agya me ho aye trontrom se ayi no ka kire me na msisi ameye ni den cause ngrofo mu dada ye kura sabi kafra che ye ni mienu wo kura mu didi ye o ni school fees ye dia to na account mu ngrofo na hwim anza no mtimi wiasa so mo frɛ wa na ye ni mienu wo se o mu didi ye o mu didi ye ngrofo no scammers no mo fare hwe oh so no nim se wani afira obeje wo areho abusiama ye ni dwai ewia ya to ansam no so na March Foundation so wo mo pe makunum ya wo mbehwe ahye wo mu dwa enkosu aton dwa enu nti ye pe manum e ma won pa adwumaden o mani ha enhrama bani kumo wani kum mani bi so na sei kohwe edwom ho kohwe ade nsuo to anapai obi ko obi nyina ya enframa na fakọ nso ochina obahoro ho aba beton obekọ na ababa wa bi so atwene na bia so wada manehunitu until case etisa ababa wa nyate ya enu anante ipacho ya pe wo mu ya hard working women na anfa nkoke canals sika de be ya adwuma na na se kosu aton na asem no ebe ya adwuma
ma emfaso aboso kase Matching Foundation ti ene enye dwetri a me de hwe me ma me hone me ma nti wotsa na wo asene aboabo odan achimso aduro odan kwanta bra Ahenkan FM ha nante na bra emtwifo mfre nante se ya foka na bra koso frɛ kora beka se Ahenkan FM ti no de hianso obeba no obe twere wudin abe registration ni bi me da se oba peye betwere odin e de ato afa wo mu a wo mpeso mo so Matching Foundation asen no musu metimi e de sika no afa 0593 346557 0593 346557 Edi abeba Francis Mensa Francis momo number no edi ada so no na wom o sign ni sika na reference bi ba reference na ba embo o enhye ho Matching Foundation hye ho na ebehu ehu se sika we Matching Foundation foto nim na de atum se bam it's my misambo number na last one 0593 346557 Mensa Francis iti fabitum kakrawa bia wo bia no fatum Calvary Methodist Church for so wonum enya mfinhia makomako aduonu 20th anniversary besu sefe wombedi amaya akono ayefenti achem Odan Diocese Bishop Right Reverend Isaac Kwame Boateng, late chairman Brother Dr. Isaac Damson, Very Reverend Kingsley Safo Kwateng, Synod Secretary, Minister in Charge, Reverend William Boache Sapon, ene enyanimufu waso asafo nimu nyina mpanifu ne nkwada wo mu omoba sorry Sunday time bia wo mu nyina tonsa afro se wo manya mfihye makomako aduonu 20 years nti fana wo mbehye no enya nkwalem enya nkituam omo hye ma asoro abofo Andy Gabriel mu aka kire Andy Michael hwase ho hwaye de bansa ne nyame ene na abofo ni nyina wonum ebo ose mbose enu nti faunso ani monyam kwata akire bi na asempo edaso no mo se discipleship celebrating 20 years of the goodness of the Lord and growing into Christian maturity. Enunti wonumu nyini afradu mu ewo Nyankopon mu 20 years ni Nyankopon ahwe wo mu so anti omu behuja no pa. Na memenda no 25th May 2024 a parade float ena kwasiada nankasa no ena ye special Thanksgiving service wombeye enyasem kuma 26th May no emu beye de ewo Calvary Methodist Church eben Duke's Filling Station achim Odan Kwantanum ebekoso anapa nonkunu ken enti ukwa asori acha announcement ya utie wa sorry no onu manya 20 years emprimu akoma de wuye bia jada sada no ko na afehye osomnase ukwa entenda bio tie akasafo a omo kasa doso na nipa esini sira so pa ya obekasa speaker no Right Reverend Isaac Kwame Boateng, Minister in Charge, Chairman titinani onibonyamfo William akwasi Japan kwetu kane odamra hyebedwani wo mo ya to nsafra wo mo amdo mani monyam beta dwumade na chiribi nie onibonyamfo nana ya osafo mafo papa ya otu nana dan kwakufu adofo wo krom hai futufo pani no afa onimonyamfo Alexander kwasi akwa achom damra hyebedwani kane mensia wraba de Mabrem Central Municipal Assembly onimonyamfo Victoria Dunso bebebi Obrempon Jemfi Safro Chre ya wotoso mienu konti hene de Makotoku traditional area ono nso edna ni monyam beta dwumade na chiribi enu ntino ahye no so se afade no fita to omosumu nyina mombra no mumbom entontom Nyankopon Adesimamba kanese nso se bana pomden ho ensen kaye dia Kotoku asase so ye nyina ye de ho ahye Jubilee Hospital nsa se onhwe no moayen se de be ya ye nipadua no enkote chima bia nti wadaroma
se wo ye hoho anase se bi o ye manfrani na afa na waba ye mo akwa aba ye hade se o yefu na kan pe eye Jubilee me pa cho wonsa na ye oya eye Jubilee onan ukotodwe uti wakoma baabi biara ye oya bia no eye Jubilee ne ye de croissant se hwa ene ya gya tumu a eja wonom so boa ye nea asemde wo mni se ye yaresa bia ni dwumadi a wodie no onna onyina home so wa ye adwuma don hwi ni nyina enti anu ahye ne so de amame 24/7 brebi abeduro bia no obenya eye Dr. Niamo no so ahye kama ama ne ma konkan me ba cho so yo pemfo so de a ba waba no afuro na wafa na ebosome nkura kwantu ye kase ye kamu ensem a adaje bebo ye nti wode bomode ne ko bosome nkura de obenantim kama na wawo brem so no wawo afa ho afa ba wabra onkote ya obia enso ewa akire obewo afa ho afa ba ma ne ma konkan kama wachese wo wie kura nso a woni abofra ni nyina obatan ni abofra ni nyina sa hwemo ama pomdin asipi asita kosi bra obawun se babia madru ne de ojama omo akasankasa betimi anyini ewa pomdin enso so emu na mepacho ye wonum se no so ye nhwe onwie entwere drum fama ayasabia dodo na abekọ na doctor ni ahwe wawie no atwere do na ma doc mepacho do me nkwaje no yin o se obi ni wo kwa no akoto we nyina edipiaka na mkwana makoto babia me contract store ni wonu ma na me ye de den ye nkronketu emoji se ye de adro egu yiso afidie tetafo ebi so na ye de aba na wotwe mienu na ye se we usum ya kohwe wuo enti ye wonu de ahwe wie pe waduro no ye twere ma wa na wakọ pharmacy wo na wakwaje waduro no ano no kwa wo de aka nso be so anom na apomdi a wo hwe no wonsa etimi aka me pa cho wa pra na wa pra no ye se bia du de gise de homa ene empane ne nsika bi keka wo wede memohu Jubilee Hospital no waba no ye be ye de ama kama operation no wa bra ho kwoti akire ya obia na no so atimi aboa wo ene yetimi abomoden de ani ho ayarsabia de aba ho timbacho so wani ho haw bia wani se eso ye wisi wono ma na so wo ana se na so ayo tumbi aso on hyede hu ade ye mpacho kafra ma ementna se ema ne majense mu ansantempa na fabra se wo de na sabi kane na dum kura na wo de fabra ye behwe ne aboa ama oni kane no nsatimi enso akabiem ama nneoma akonkan na sanso ene ye de aye ahweye a won so hwe eba no esien ene anumu ho adwuma enso so ye de atane bi de aba na omo de omo ye ne sempa cho se wo se no bia se de abobọ apepe so no mpene saa tu besi etutu bi firi mu a ye be de ama wo bia so die yi kwa de dadam bebre sebi kafre wo no from se sito do kwa de dam to mpene saa ye no so ba ye be hwe ne abobọ sini bi ahyehyem ama ntokro ni nyina tuatua ama na ye kama bia wo de no kafre wo efi na ada so ti eso ye pacha enye oba no so ye be hwe nye de eya aduhwama horo so kama ama osena pai fita enka boni na begina wanum osia pai fita osra fefefefe kama na so onya sere ya onya kasa na obi ad ne satuna no obi atua no hwene ye ngwase ye setam mebato oba no so ye behwe ne aboa na ye de aduhwam agina wanum amwa wohorum kama afibo senkapa ebefra se enso aba wanum ama noma akonkan ti dental clinic no ne dwumadie enso eno no na mepacho diabetes ne hypertension so ye de no so aso ye de aba asichiri yade ene mojabroso na no kum krofo papa organ ha mepacho yade yakacho se bi wo so a mentrase bra Jubilee Hospital one touch be ye firi ho ama noma tumi enso akonkan ubepiem ya so ye ho no ma memmohu sanse ye de apomden ho dadwene ene we ye trim se ubenya apomden ma panti aduane bi obedi wo ya so obi aso na hwe hunu se udi a enkofa yade fufuro bi ameka yade na sebi udi abase ye hwe emwa na yenso ano ema wo no eno achi so no apomden se achi ba health insurance mpacho ankrankra de aban de yankopo adaroma ye hwe edi udwuma se de senefa tatu ba yade wase hwe okwa ndura wase de ma okwa ye ne sabe pepe kalabula bi anim na wuduani akiremu ewo eye odan aboabo kwantempo no so amantransam so no so wo ewo ane akwakobo ye ho adwa se ufiri aboabo ekọ odan eye wonsa nifa so ewo amantransam so no so wo se ufiri odan na oba aboabo a eye wonsa benkum so na wahye ne so ade amame mepa 0244 575799 eno no ofre nkuntabudie no sanso na betimi afre mpenfo no agye kire foforo ewo 0244 kafra 0241 784 645 0241 784 645 na fe
wone empanyimfo nso akasa na omatimi aboa na ye pharmacy ni nso de ye na ye bɔ adwuma pa damu ne donhwe no nso so enyina ani ama yanto aso yanto aso a sa yai Events di aka na yɛmfa friji ma nopa no ma ba baji mu nkyire mu nti se nti amanfo adwen kyerɛ na yɛde to akɛse bɔ no so ɛde ama wɔ yɛbrɛ na nya abu ati ayen na Facebook na naja me pɛsɛ me di kan fa hobat sɛ de ade yɛ mi ebu nipa sebo aba akuamu aboaten ewa Abrekuma Central no kyerɛ mu sɛ Dr. Baomia ebe breaking wɔtwe no na wɔse happy birthday enko emfa emma opemsoɔ ose tutu ababi otosum yenu asantemawura ene ɛyɛ akora ɛyɛ na woda the ponda pa de mano nti asantemawura nana piao ohene wonkwaso yewura no yebo wudin yabo emu ase ene yede kasa akora mo fantastic Robertforce enso so de ne de atum safi asanwene so ene obutuo ana ose obese obusa Ghana fo asem obusa o say experienced driver ene failed driver mate why na wasa yede ka ne ma no mami afia acho ai Robertforce busa ya semu si enya Ghana fo a ento oso obusa say if I may ask Ghanaians that an experienced driver and a failed driver's mate, who would they give their car to drive? Yeah. Eti wa uti ufia nuwa buseo nuwa yu wano 7 December Ghana fobe yu wano anambwa 7 December Ghana fobe yu wano nti fantastic mempere ho kora wai eti ono so de no on de okowie nu otufo senka beye pa de aka Ghana fo nya sa mistake ni bi da so de car be ma driver ni a obi anim se ni mate one more number da ma mfa car ni ma no o de be kwa kwhya menem ti ho asem no owie nu achia lawyer ye Philip Fifi Backman incoming MP ewo ye Kwesimentim constituency yate Francis Kashua and on so then the about say it is possible to break the age. Dr. Alhaji Muhammadu Baumia will be better president. Listen to his policies and ideas. Okay, yate on so the no and or the abba Awuja K Delali and also the dia bay na o say hey Ahenkan FM news no awurade o say ebekọ so atre sanse enyasem ketwa emu odewu na nokra no so ane yesi ni pi ewa ha owie no achia obibia o say titru pa ne sofu maame mama mata asemuni brekum ene wo so wo afia sofu maame mama mata we brekum immigration checkpoint e ho na obutuo ne de no wa hwe ye ma wuntu kwa mo ka Ghana ha uri de ho agro Komensa plateau de ani o say happy birthday and confirm opemso asantemawura o say piao akora moni yo osinyankopon kosoa enhyira na wonkosoa mo ho ban kin Solomon ba akopɛ oboase Kofi Boache eso de ne de aba na wotere mu ese wo sere pa awofo enhwe no mo emwa kankyere omomma omadi mfisi adum watwede kɔ ni nyina so obi ankɔ no nkɔtwe ni din
no on to aba no fama Dr. Bawumia no mebo free SHS ho ban tiawa ne de no Isaac Ado edne onso de aba onso m say Ahenkan FM o share live enya asem ketwa ewodwa ha o se kase bo ne de papa edoso Salasi de ne de aba teacher Kwadwo Tepa enyina susu de ne de aba Dr. Dambro de ne de aba eguma na so yebre no enya akon atia nti mumfa nche mukafra SMS nso na amafo otufam achim muchiam eho okay onso de atum sisi ana so bere na nya aso mamefa nkaboi ntwatwe Chief Operations Officer ho abahia Eastern Media Eastern Region hanum say media house bi per Chief Operation Officer enu nti so wo ye obi abetimi ahwa direct media house bi momon sabon beka ewo media no so ebe kroje be papa nkofo be peso mbetie ene de keke ka ho na be hwe ma usika asem atoto ne ye fan ene ato de ama mo pe nipa owo degree ewo business administration and communication studies mu ti se wo nkita wo die nsamo ya adewom na wabo ho degree ananse dwadie adisua ne de keke ho no wabo mu degree a ene na ato de ama afi omu po obi nso a waye sa adwuma ne bi ewo media mu pen ha wuni experience kware me 3 years waye adwuma ne bi pen unim se ne media adwuma no si ete otesa ne fa o CV de wo nyina suku a wakonyina fa kɔ enkrata so CV no twrogum na apampam ho CV na apampam no atwro ho Chief Operations Officer na ode call easternmedia.rd@gmail.com ya atwro yenketo anko a ode call awo nsa beka omo ekirem se enedai se na ye seat meboa nti enaya kasai si efria na nondu bieru bua ahomachi no ken apa ho sado enu nti no sabre ya onye wode afa send bo mu ewo sa kanese gmail ni so na wo mu ensa enka juma kwakuro ya poe mantem ya wo mu pe head of sales and event do obehwema media no wono mu so mbekwa bonten akwaye adwuma akwa bonten di sika ba ene de kekeka ho a wonso wo sanim die no a ene na eno nso ato adi ede amount wo degree ewo edwadiem anase sales mu adeton mu degree a wonso no wobetimi apply bi anase obu wonso waye media adwuma no business wo media mu waye beye mfie beye miensa wo sa experience ni bi dia ene na adwuma no da wabemu anesa ene nti fa wonso CV fa easternmedia.rd@gmail.com na ye asempo no etifi asem no watwro no gboyi head of sales and events eno nso ene ya na etwa mu nti sabre ya ubetimi na wode afa hono mo pepepe no wo mo ensa etimi aka Adishima yeko yede asida kese ede ema super technician on duty eye Owura Billyman na afesu no Hana Norte Koko enso adaru mo bemie mfidie ne fruma ede ema yene na eye Danny Boy enso so ehwe ye ode yeko abe Fontentan so asida enko emfa ema wonmu enyina afesu aboafo ka enyina so ya damu nyina mo ase anuanum yenu ayebesomwo eyeme adwempa hene Kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan mene merima apede tuntum se owiyo na ha no me kama merima nyina apede the beauty queen